Mustapha, but when I'm a call on Messi, I'm calling and pass away free member. They do free more. But they are not done in any but I say, promise what back green. First, no, about back green, as I say. It's a one for your career. I will fear Bama or one more. Yes, I will fear Bama, any something in atom. When your video, one for location count, ye baba wabatini pakro, yen yen. And ye say, the Obeka any year, what would think what I would say. Yahoo will bono for bloggers, and then one would think yet Chiamoka. Some fast and telling my from some Mustapha Wadaroma Umuye. May say, we are Bama necessary in Prediasa, Peninfoni mo fear now to me Piabo and Timber Cassetia Chamia, ye baba betian. Ebushafo ya mama kwa ba ha ADUMASA TV we piesu anu wa subscribe jumedi no wa share jumedi no so ama wonu anya bi ahwe Facebook ADUMASA online, YouTube ADUMASA TV na TikTok so ADUMASA TV official. Follow jumedi ni nyina ho no na ehema wonu yan so anya bi nhwe. Ye bo apia abrante friend Mustapha ebobosom ya ewomi ya da ye sheye se ye de kwakope abrewa na Asante ma na makonadu ya de motoso miensa ye kwakope ne krabre ewo bremam no esi obi ankonkwo hye ne pie mu nonsenbo na wa ebehu abontene ne de wo semra no ede ye wo ye de be ye wo no abrante di ono wo so wo be ma se obi a ene obetwe fon si nanim ene oye video no be posti no TikTok ene wo kire ene wo de location ni bibia ye dai e ka ho no se wo no wo hwim amanfrom edidi atem ama asem predias a ebi ko kan santema chiam ya sabi eno ensem no eye ensem huhu a ebi entumi enfiri ma no emma na asantefo mema so tena wonom se da bi se watumi akasati asantema chiam na se wo asantema mu dia ene ne wo se ye dia wo ne wo se ye dia wo yeti ntesukoko kakra ade kire abrante friend Mustapha ede 7 predias na nipadua so ye wasa ne ma ne ho edodo ne ye na ababeto abefontenta no se abrante friend Mustapha ato na nanom wonsia do medical ka kire wo se domafo ene bunofo ni bi wo hono mu asebi predias Asante Jonsokro mba befa ababeka ho asem ye se abrante Mustapha asebi obekasati Asante ma chia me no wafiri mu ade na ye ya wo firi mu sebi predias wo bi atumi ababekasati Asante ma chia me wo bi asase ye ne dia Asante ma wura ahye da se ye mfa nkonko da ye ne kura ye te wo ma anim adane da nyina ye komanhia fikasiem ko som no o ka se ye na ye da na wo asebi predias ye nimu din woni din wa Asante memu wuti metwefu si wo ho so na nka wo Mustapha de ka wo de ne masalachi ye ka se obi ankoda ne ya wadai enkremafo mpo antiam mpo no aka Mustapha akwakofa buta wakoya wala akwakwa asole na so Mustapha timi jalo wala ja buta ho no kokotam fom atwifu si nanim ye video di Asante ma chia mi atem edi mpanifo wa Asante memu nyina atem na ekoba ase yakwakotia brantie na propaganda enkrofo asesa video ene wawu ene wafrim wadaroma Mustapha onfrimu 7 predias a Bible kura moturo sem de bia mekase wo se tiaba ne nkumuba obi ya ade anya wo se mo ye ka de ye ekire no de wo se ye de ye no na nani da ho na wo se ye manipa no so ehu medika ka no afidie we so se wo se wo be ma wo man Ghana mu a wo de wo di Asante ma chia me atemu a obeka seti Asante hene a na wo de location aka ho na wa ye video ba bi a wote na wo de aka ho ama ye beba aba beto a woni aba be reply papa said ye Mustapha ye no sada wo bia wo my Ghana mu emfa wo sa wo Asante mamu wo de wo se wo di Asante ma cha me atema na wa ye video sa ha na mete me fie nim no ama ye location na street ni se wodi a wo de aka ya wo se wote ya ye frɛ wo benten wo de kwabrane aha na wote na wo de wodi atam wa ye video no wa posti anu bi ni ya ne ye hwehwe Mustapha mema yu a wo ye no anu bi nanke ye hwehwe se nka wo ba be di atem udi atem ni wi a nanka wo di mfoni abasa mete ha me ye frɛ mi sei me ye adwuma sei street we su na mete kro we su na mete nanka wo bodin de house number mpo asa aka ho adi amaye yen ye beba ho no ma ba be reply papa Mustapha timi ba be di Asante mai se bi mpredu asama mi ka se Asante henatem wo bia tumi ama media no so ama me ka bibia ekoba se Asante mere ma akwachi Mustapha a bring dab ne de ye nya nkrofo akwakofa ne mfoni na wawu na Asante hene ne bo pa hwan ne bo pa hwan ne bo Mustapha pa abra no obedi Asante henatem ye ko bro no hwan ne bo pa
ena en asantefo de saa ena o ma se bema bia ni anom se bimpredua sa ofie bema wo honom a yese ma ofie bema no eni santehena atem wonya video wonfa location kan wo ye bebo wa ba beti ni pakro se Ghana ha embra ye adwuma de a wo bia se bimpredua santomago eye nade e wo man Ghana imu se de ubu papa o papa wo chem wo hu na wo se bunu no sana santehena wo te ma ye wo ka se ye na bosome ye beda bosome ye wo ka kire se 1 year ma obi empia santefo beda ye ni enya ye hene ene ye se di obeka ene ye wo a wo tencha wo a wo de sen nanka santeman nyina se bimpredua san ya bere wati akwa akura amane ni amamre ewom ye kwa akwaye hyedem Mustapha se obepia tumi abekasa ti asantema chi amede na wo esaka Mustapha ye wo ba ka de na wo pese ke de ye no ana wawu na media no so omabo pa ne akwabu abrante na kunu ana wawu ye hum wo bunofo bloggers ana mu wa mote nchan ye tua moka se mu fa asante ani maye fom se Mustapha awu adaroma wo hu ye metena ha se bimpredua se eba beka asemtra se Mustapha hu abra ye nya nyina so ye wo audio ai wo hodum se si ya kire se Mustapha enwu ye wonum abopuni abrante ne ba bia woda ayaresa bia woda omo mbopuni abusuafo ye ne bi atwetwe nkomo ye nkoni nkotie audio no se de be ya wo be dance ni wonum na TikTok Instagram Twitter ne de keka on Facebook and YouTube akeka se abrante Mustapha awo kasa ti ya santema chiam ya abrante ko tia no wawu no se bimpredua sa ohu ye otiase yenti audio university ye guy no or this Mustapha bo mo na mo call ho no mesi amukọ na ampase wa free mamba they do free mo okay mate ela say na ye pese ye confirm ye say wa free ma tan say trend wo media no say wa free mu everyone kwa nim de kofokra this story no okay yenti me da se pa mate menua me da se pa na ya me free oh they be free me da se okay they are not done in any ba say see ko so about green first no about green is a no for your actually okay mate me da se okay abusuafo anti wonom a ekoko pie mu e wa abrante Esther bimpredua sa Mustapha akache ene ekoti audio ne bae no mu amone nam TikTok YouTube X ne de keka ho ena wawu na asantefo abonaku no wadaroma yenkum nipa yetia ba yenkum ba me say we ye bema na se bimpredua sa panimfo ni mo fie na wutimi pia bonten be ka se ti achia me a ye beba ba betia ho uye wia na wo location akan ye ho te se de Mustapha ye wo ye ya no wo kire se wo hwima manfom careful no so na ni ba no so na no ne hum nam nyina ho no sabi ne ba be ye nkum ye bebo enti mu amone na ne nam ye nim sika magin wa bonten ena mabu na kunu ena santifo akum abrante no ena Ghana ha mre ni ha na se bimpredua sa wo bi nsole mfafu nsi na nim nkasa ntia wo man mu anyina hene na ye ntena wo ne ye hwe de se de ne ha ye na se be kaseti ase bi MP president bi dia na the police for ne akwakofa na ne akojeli no e wo Ghana ha ye dia wo kaseti asante hene wo man Ghana imu na wo my location ye be ba betia enti Mustapha abusuafo o firimu ote ase ne ho na dodo no ho akiri ne ye papa wo firimu fimi nya sure said the infoni ba bonti obepa acha wo no menye sure kura se obekaseti ase bi ni fie akora wadi mfie bosome kura obekaseti an biim wadi atu ne hofo wasua nyansa afiri wem Mustapha wasua de afiri buru aye buru ni papa enti Mustapha on free mu ADUMASA TV on YouTube Facebook ADUMASA online TikTok ADUMASA TV official follow and subscribe to media ni na medin e de aduana de hye bedi akon kakram